Nti ayɛ sɛ mehu no sɛ ɔman no ɛɛ biribiara esi a yɛhwɛ dinn until sɛ ade no a escalate akɔ so problem a ɛso ansa nipa ani ayɛ dɛn aba ho sɛ let us go and attend to this particular problem. But sɛ ɔhaw biara nsiiɛ na ɛnhwie mogya kɛseɛ nguiɛ a, yɛmfa yɛn ani nkɔ saa ade no ho. Erm abusuafoɔ ɛnyɛ DVLA foɔ nko ara na yɛwɔ mo so yɛwɔ baabiara eh, but yɛka no sɛ DVLA foɔ na yɛ ɛma license ɛma obi nipa tumi ka hyɛn. Ɛndɛ anɔpa erm accident bi asi ɛwɔ Kumasi kwan no so eh, according to me me information a menyaeɛ no ahun sɛ saa overtaking yi bi ɛkɔɔ so na eh, nipa no a eh, ɛyɛ private car ba mmerɛ firi car no din kakra. Ɔyɛɛ overtaking no bi no, wanduru, wanhyɛ da nduru baabiara ɛna ne tae ɛpaeɛ. Wongye di sɛ anka ase na yɛbɛma yɛ license no, yɛmpɛ nkurɔfoɔ yi a wɔawie sukuu a wɔnnya adwuma anyɛ no, yɛhwɛ a yɛne yɛ training wɔ DVLA side. Nti obi bɛgye license a na yɛama nipa no atena car no mu na wa access car no because kuro bi paa so wɔ hɔ sɛ wokɔ paa na wo car no a ɛyɛ adwuma wɔ hɔnom no eh, car no ɛnya accident na nku a wonya me so. Don't you think sɛ anka yɛpɛ ɛyi na nkurɔfoɔ bi a wɔresu sɛ wɔpɛ adwuma aban employ mu kɔ DVLA ne yɛ train wɔn ansa na wɔbɛgye license no ɛwɔ sɛ obi ka ho na ɔdo drive apart from yɛayɛ ɛɛ eyesight sɛ nyinaa yɛtumi tua ɛma result ba but anka practical side no wotena ase na obi te wo nkyɛn na ɔ assess wo asɛ na wokɔ driving school no na yɛ assess wo ne yɛ assess car no everything anka ɛbɛyɛ good. Ɔn sɛ medi kan ka asɛm yi sɛ ɔman no um sɛbi o sɛbi mmra nhyɛ da nyɛ adwuma. Esiane sɛ wohwɛ the functions of DVLA a, deɛ woka yi ɛka ho. Sɛ obi ɛbɛgye license a, ɛwɔ sɛ yɛ test ne car no. Ansa na. Yɛ test ne car no hwɛ ansa na yɛde license no ama wo. But bisa ho sɛ so yɛyɛ saa ade no anaa? Wode aseɛ? Ɛna sɛdeɛ mekaa sɛ nkyerɛkyerɛ ɛyɛ nimdeɛ no because anka dɔrɔ bia wobɛtu car no pa a wo kyɛke wo car no nsuo mu wo kyɛke wobɛkyɛke onneɛma bebree wɔ car no ho ansa na watu so yɛ nimdeɛ ɛdu hɔ no ɛyɛ ɛyɛ negligence anaasɛ ignorance ana. Wɔn sɛ ahanom sɛ nso no ɛɛ accident a police fo no ahyɛ da nkɔ nkɔhwehwɛ what caused the accident. Etu. Because ɛɛ akɔyɛ sɛ obi aka bi ɛɛ yɛnfa yɛde ɛne na esi yɛ ɛnkyɛn na esi yɛ UEW UEW for student a wakɔ wi nka we should we should dig into it car ne fault bɛn na ɛwɔ ho ɛyɛ driver no negligent anaasɛ bibi ebi kɔ a brake na fail yɛ but ɔmpɛ sɛ ɔbɛ cause any accident no biara no ɛwɔ sɛ oyi fa ho but nipa deɛ yɛka asɛm mu ɛdane no nka wɔ sɛ more investigations to go inside. Ɔnte sɛ nea ɔka sɛ bia ne brake ne fail efeeli yɛ no sɛ um wokɔ ɛyɛ driving school a yɛkyerɛ wo nea wo brake efeeli a ɛwɔ sɛ woyɛ a wonnya accident. Ɔ nti no but eh, nipa bebree kura license a ɔmo nkɔ driving school da. Ebia DVLA hɔ koraa mpo ɔnnim hɔ mpo. Obi na agye abrɛ no. Obi na agye ne license abrɛ no ɛna ɔde drive. Wɔde aseɛ. Nti no um, ɛwɔ sɛ yɛma mmara na ɛyɛ adwuma ketee. Okay. Sɛ bi a sɛ meka because mehyɛ da kɔka the functions of the DVLA. Ɔn ɛyɛ anka yɛtumi ɔmo tumi sɛdeɛ ɔmo function no te no ɔmo tumi di ne nyinaa so according to what they have stated a anka ɔman yi mu accident wɔ mu bɛ so bɛte. Wow. Kɛ so bɛte. Kɛ bi anka MTTU foɔ adwuma ɔmo bɛyɛ kakraa bi. Mm. Ɔn ɛna yɛsi MTT foɔ no koraa nso deɛ. Ɔmo yɛ hwee ɛyi ɛyɛ a na yɛ koraa mente aseɛ sɛ wofiri Kasoa ɛɛba ɛɛm yɛnka no sɛ Accra a na sɛ wopa toll booth ebi wɔ hɔ koraa starting fi toll booth o starting fi Kasoa Galilea but wobɛduru NCC anaasɛ Shoprite na wohu nea ɛkɔ so traffic na wohu o nyɛ de ayɛ nna. Na deɛ yɛtumi da saa. Wobɛyɛ ne dɛ yɛtumi da saa but MTT foɔ no asɛ MTTD foɔ yi ɛɛ nsuo tɔ ɛbɛtɔ. Yɛmfa kwan te sɛ NCC sɛ SCC o sɛ NCC from I think Bawia mm, even toll booth because of. Ɛyɛ mountain o, sɛ ɛyɛ ɛyɛ valley o, wohu sɛ nsuo tɔ a, ɛde. Abɛtae kwan. Abɛtae kwan no, what are they doing about it? Ɛna meka sɛ ɛɛ y'akwan nyɛ. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu no, ɛwɔ sɛ sɛ yɛ plane for yɛ road no a, yɛn plane no future nka ho. We only plan for the now. Now kyɛ sɛ Ghana ha nom sɛ yɛ plane road a yɛn plane future. Yɛn plane future, we only plan for the now, yɛn hwɛ future ne sɛ bi a so biribi sɛ esi a how can the road sustain, how can people go, ɛbɛ de nipa akɔ, but we only plan for the now na yɛwɔ naa ɛno ara ne adeɛ yɛbɛ plan sɛ okay yɛayɛ kwan awie nipa nam so sɛ bi a nsuo tɔ a gutter bɛɛ de na nkyɛn bi kɔ wohwɛ saa kwan yi a woka gutter na o. Kasoa o sɛ ɛyi. Kasoa o sɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn Mallam overhead ne baako akrake car fa so I don't know if it's Kasoa Kasoa hɔ baabi overhead no akrake dɛn na wɔyɛ car fa so day in day out. Ɛna meka sɛ yɛwɔ yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔsɛ nka wɔhwɛ saa nneɛma yi nyinaa. Wɔn nso wɔn employ wɔn na wɔn nyɛ adwuma nyɛ nɛ. Anaa wodwen ho Ɛno nso yɛ protocol. Ɛyi ɛyi ɛkwan ho adwuma sɛ yɛbɛgye protocol ɛnna Ghana so yɛ bi o. Ɔman Obi bɛ se obi se ɛyi ɔse Ghana yɛ den nanso Accra yɛ den paa. Ɔman no mu no the qualified wɔn a wɔn qualify for adwuma a wɔn yɛ ready to do it no nnya kwan nyɛ adwuma no. Ɛyɛ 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 protocol na ɛde bɛwura adwuma no mu nti onipa no ne wɔfa bi na ɛde no akɔwura hɔ. Ne aunty bi, n'adamfo bi papa de no de kɔ wura hɔ nti sɛ ɔbɛte ne ho ayɛ adwuma no wammrɛ na ɔnyaeɛ nti no ana ɔm sɛ aban adwuma meyɛ o manyɛ o bosome menya m'akatua ana yɛde bɔ ɔman no aborɔ yɛde bɔ ɔman no aborɔ kɔ sɛnea nka ayi overhead akrake yi ɛkwan atutu yi ana nka um, um, authorities ne nyinaa ɛyɛ adwuma sɛnea ɛsɛ sɛnea ɛfata a meyɛ sure sɛ nka ɔman no yɛwɔ asomdwie ɛba no ɛba no road accident a anka yɛwɔ asomdwie. Okay. Because mmerɛ bi na me ne maame bi ɔwɔ Ohio ɛdi nkɔmmɔ na wɔkyerɛ ɔmo kwan that time na snow ne tɔ paa ana ɔmo yɛwɔ authorities a ɔmo ba de nkyin bɛgu kwan no so ɛdwi kwan no every blessed day a kɔsi sɛ Snow no bɛyɛ dɛn ɛbɛtɔ awie and after that no so yɛsan so. Ɛnɛ Ghana ha yɛnkɔ baabiara. Yɛsan so authority a because wɔn sɛ nkyɛn de gu so no nti no ɛkwan no tutu. Okay. Yɛsan so wɔ another authority a wɔn nso ba ɛbɛgu kwan foforɔ nti de bia wɔn kwan ani. Wow. Because ɛyɛ adwuma ɛmmra da hɔ because wankɔ a ebeyi wadi ɛyɛ adwuma wankɔ koraa wɔyɛ obi asan wɔ adwuma ma wo. Oh Kwadwo. Chale, make you no sign for me eh. I dey traffic inside, I dey late. Make you sign for me. Ɛyɛ awerɛhosɛm ɛwɔ ɔman no mu, ɛyɛ awerɛhosɛm biribiara ɛɛ yɛgya biribiara ato mu ana nneɛma ɛsɛe saa authority fi soro abɛsi fam no biribiara nyɛ adwuma. Sɛ yɛba um, drivers and um, vehicles licensing authority a, yɛnhwɛ Checking of license ɛyɛ police fo adwuma because yɛn na yɛde license no ama wo ɛnyɛ police na ɛde ma wo so anka ɛne kwan sɛ wɔn create some ɛɛ yɛn ka ne sɛ wɔn gye nkurɔfoɔ bi firi licensing office hɔ na wɔn nso wɔn nkɔ roads na wɔn nkɔ check license because police deɛ sɛ deɛ 5 cedis na na wɔn gye. Ɛyɛ ɛyɛ policefoɔ na ɛrebɔ y'akwan ho ban nti no they are trained in a way a they will be able to check licenses nti no ɛyɛ wɔn adwuma a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ ah na mmom me hu no sɛ deɛ edi kan no ɛɛ mɛfa sɛ kɔm ne anibere kakra ɛno nti na ama sɛsei adwuma a ɛwɔ sɛ anka yɛyɛ as a nation na ɛboa yɛn akwan so dwoodwoo no, yɛntumi nni so nyɛ or in a sense sɛ ɛkɔm de nnipa kakra nti na ɛwɔ sɛ wɔnya kakra di ɛhɛn nti na yɛgye sika ne ɛdeɛ no but sɛ nka yɛtumi yɛ adwuma no policefoɔ no yɛ wɔn adwuma sɛdeɛ ɛsɛ sɛdeɛ ɛfata a I believe so strong sɛ wonkura license mpo a nka wontumi ntu kaa but sɛ wokura license koraa na hyɛ police a wotumi ma no 2 cedis na watwam nti ɛyɛ policefoɔ adwuma but yɛ ana yɛnyɛ ne yie. But wogye di sɛ anka driving eh, license foɔ no akɔgyina hɔ na ɔmo check anka ɔmo they can do it better than because ɔmo so na ɔmo ma license no them are trained but we are giving the license. Deɛ ɛteɛ ne sɛ um, ɔmo nni authority a ɛwɔ sɛ yɛkye nipa no. Police, wɔn sɛ yɛhu police uniform no a, ehu wɔ mu. Even sɛ wohyia MTTU foɔ no koraa mpo a, yɛsɛ ee nkurɔfoɔ de operation. Tɛ baa saa na sɛ woyɛ driver ni na wo car no hɔ ne ɛbɛkye wo a, na wɔn asate divert fa nkyɛn, wɔn mfa the main road, wode aseɛ. Enti um, wɔn na yɛatrain wɔn because DVLA deɛ wɔn wɔ dɛm a wɔn issue the license. Ɛna meka sɛ wɔn nni wɔn asɛm so. Ɛna two so no, ka policefoɔ no ne MTTU foɔ no nso di wɔn mmara so ne ahyɛdeɛ a yɛde ama wɔn sɛ wɔnkɔgyina kwan a wɔnyɛ a, anka ɛbɛtumi astɔpe accident no anaasɛ ɛbɛ reduce no kakra ama ɔman Ghana no anka yɛnya yɛafa yɛn ntoma pa afira. Nti wo anka yɛnka no sɛ yɛkɔ driving um, DVLA hɔnom a, should the practicals be more anaasɛ writing be more? Practicals na ɛwɔ Because sɛ as in say no wɔn yɛ writing more than practicals. Ɛwɔ sɛ practicals yɛ more ana eh, test no kura hia me more test no before wode car bɛsi kwan mu no. Ɔwɔ sɛ yɛ test because driver yi anka ɔtɛste hu sɛ ne tie no du baabi a ɛbɛpae a anka ɔnsi kwan so. And and nyame nkyɛ adeɛ no there were three I think yeah, I think so three in the car but obi anwu at that spot. So I think sɛ the the public education should be more. It should be more. And the practicals should, should be, be also be more. Nti yɛn fɛ sin dɛ na ɔbɛka kyerɛ Ghana fo wɔn a wɔtwi hyɛn DVLA wɔka DVLA DVLA na ɔde aba wɔn a wɔtwi hyɛn. Ɛɛ de kan no ɛɛ mɛkyia yɛn man panyin His Excellency Nana Akufo Addo ɛɛ ne nnwuma pa a ɔyɛ ma ɔman Ghana na afei so makyia the ministry of road so yɛn minister no ɔno nso mɛkyia no na mɛsrɛ sɛ eh, yɛbɛtumi ahyɛ mmerɛ no mu ketee de ama DVLA ne MTTU foɔ na afei asane aba Road Safety Commission foɔ na ɛde aba yɛn nyinaa apolisifoɔ na afei yɛn nuanom adrɔbafoɔ nso no yɛbɛsrɛ wɔn sɛ wɔmmɛto wɔn bo ase wɔ yɛn akwan so. Ɛwɔ mu akwan no nyɛ but yɛsrɛ mo ɛno no de sesei yɛwɔ enti ka monto mo bo ase wɔ akwan no so esiane sɛ yɛhwere akra bebree, mogya regu fam dodo nti yɛsrɛ mo momma yɛnhwɛ na yɛmfa saa authorities ne department nyinaa nyɛ adwuma na meyɛ sure sɛ yɛde nyinaa toto n'akwan mu a yɛn Nyankopɔn bɛboa yɛn na ebia owuo no ɛnkɔ koraa a ɛso bɛte na ayɛ yie ama ɔman no ne afoforɔ nyinaa. Yɛbɛda wo ase sɛ wobaeɛ na wobɛkyerɛ wode w'adwenkyerɛ bɛto dwa ɛnam accident a ɛkɔ so ne atɔfowuo a ɛno nso ɛkɔ so wɔ yɛn man mu ha sɛ yɛfa DVLA, Road Safety ɛna MTTD ɛfoɔ ɛho abusua na ɛnɛ ha ana yɛde ɛbɛsi me din ɛne Akosua Sparkles aseda kɛseɛ nko obi biara keep watching Attention TV Facebook, YouTube, Twitter yɛda ase.